me nana mo. Me ni abejina say me beja ka. Me beja ko. Me ni agba ni me nana mo. Me ba kwa suku. Ayi ba tra be na me kwa tra. Na me ba me be. Yeah, what I say, you check me permit. I'm about to G me permit. What I say? What I say? Nti abaye nim say yete ha. Na wote yete ha no mo na butu ya. E se mo fa kwan pa so na mo de ye dai. E di tu ya. Na da be sole ahomache be 4 o'clock. Na wo de afidi aba besim. Se bi nipa ye ma otumi a. Men ka se bi atumi na be di unsem ti wo de tena wo nua so. Wo ye sa kwa nyame betua wo ka. Because ye so ye nipa ti se wa. Wo ko fi akọba oyire ene wo ba ho akọhoma ye so ye wo ma. Eti abese wo de wo ba kodidi o me de me ba mu ana. Enya politics inti na mbae. Asem si aba no. Yemfa nya politics. Hu se machine esi ho ebu dan bi ana stores bi edi eyi kwan. Ye ne kwan so mom na embom no. Ansa na wo benya saa no. Ese otumi hu se enipa bi enati ho. Enti wo adwempa kura no a ewo se utumi ni omu omabo apata no ehia. Aka kire won se amona wotwe ohwe atoye njema atumu nuanom ennam se na ekwan nim nti na ebia eja no etimi hye kesesa se kwa demu a ebia nka fire service kura betimi abam ifi se obi aye nipa nti ase be ya adwuma emom wadwempa no se osori putupuru na ade achi na eba store na meba na ye di machine ebu me apata dia anu mom de na akwache wo fikra. Abusuafo yema munyina kwa ba Ghana ni TV so ni mesrew se unya subscribe to page na wami subscribe button na wo nsani fa so na wo so atimi abeka family ni ho me di video bi ato abenya feed ubenya message ni bi na wo so atimi ababehwe de ekoso up to speed update credible ones of course and Ghana ni TV de ebremo no yeda so Kumase Adum PZ and afi Adum blue light eja etu omo hye no abusua da so ayedi ho nkomo na yaka de akire mo Ghana mpanimfo bi efri se atorenchem to manfo mo sa adwum ho no omabesra wo no mampani akasa aba mampani dada na bedi akire ba omiaba santimantem so afo aba afi NPP amnyuko no mpanimfo enra omoni okatachi afrifa ebae na enne ena yewura Kennedy akompre ko Agyapong kane asin central mrashidweni ena kane flag bearer aspirant edema NPP amnyuko no yewura Ken so aba na yewura Ken bae na busua se ne yedi kan kire mo no obi e ba onimsenka adwadifo mo blue light yo meja padia se no ono no ba be yo momo asese de abusua asem ni bia san be ka ho nti woni wo ba be bo blue light for no wa bo sika no de ba fasika ni bi ka ho twen ho me so na fasika ni bi ka we san se niema ase si wo ade we ya kire no enya asem kuma akora abusua fo video amohwe tie rewe ho no mo a efa no na blue light e wo ho ahye no ne fa e na mo hwe ho de ho nya nhye nanso enne e na mpanifo de tu dwa se sa bada ho ayentna ho makraman enkaye enti se blue light ahye de a firefo anya kwan enwura baabia no omo ntena ho emma efa hanom nso a eno so ewo boss femfo akiri ho nom no eno so jantom emma japade enhye ne bewi ase ba bebo aban subo nti enne na aban mu mpanifo ne Kumase mpanifo de excavator etisi mu akire so omo so mu twa kwan atum ya omo ase omanfo japade asat 3:30 to 4 am ena nkra ensa kan Ghana ni TV ene se excavator ejina asase ne so dindindin a omanfo omo ena omo store ena omo pata wo so no containers ni ahodo ebi mu tonsuo bi mu tantade oba Kumase Adum a boys no mu kitakita ntade ye omo tonton ne ade design wo animo no aha ena omo beto ntade no e design bo ne ye bibi ho bibia fe boys na omo twi jeans black ena fe jeans blue no aha no mu nyina ye adwuma ensuo rafo dodo na hu omo no aha no mu nyina fo mu nsuo afi dokunu chese enemo omo ye no wa ha na busua enya niema ketwa enti ahomachi 4 am ya obia jane niema wo ho okoda na de achi ne wasori abana adwuma so no ena nkra ne se excavator simu a na edwine dendenden anya sinkuma ne no ena yewura Kennedy akompre ko Agyapong bae ne bufu yie pa se wonte ase se atorenchem aba empanifo si mu ekwa didie kura ma ya nkenka bi ngum ema ne nyeyie blue light for almost 1 week nie ya empanifo bo ebe ye omomo akakrakra na yensunwie na mosande ya be piesto no de na eyade yeyie pa ne no na
Kennedy dia to dwas na osenka empaniform ne dekro ya no emma adwadifo no mo ekira ha no ebre kakra no mutim de sese omunkuku no mukaka nyina na enu achi no ansana omabedwi ho no abeyi kwan no atum na ahomache a obi ada onka bi nhye na afi ne nieme guri store mo na ode awiabo ene excavator bedwi dia faso a na eyade a eyeye pa na yenhwe se ne adwadifo no ye ekodwi omo niema no omo kasai omo bufishi omo kire de kire empanifo ena afi ewura Kennedy akompre ko Agyapong so na no yode ma Kumase ene regional minister ne empanifo fa na mo a wonum atui eho we are no no better be my no be compensate ye the better your friend nyante at least who to make our no pie I say nobody notice what I say I say nobody notice I want to say who do I know the kind 1 week one man metro remove the hour what I say one metro remove the and one say oh do 50 and kasa what I be how much 4 o'clock and can't be shame what I blah blah. Adia ko ke jeni afi nyina ne say yanka bia nhwem na ba bia efre ho blue bulb ho ahye na blue light ho hye okay enti ho hye nyina yedi ho abobo ha ye dwene ho account 19 na account enti nyina yedi ho abobo ye ne omo nyina na call regional minister ho enti omo na mo de betu mu say ye ya ha no omo de kwan be ba betu say de BBC a fire service car betumi abede abewuram omo ntumi enhwe ma ne science bi fine decision na eye and no correct but at least so bit baby kura na woman na akonachi ana say woman na move a say woman no bia be 2 months ana say 1 month ana say bia 3 weeks bimpo yanka bia nsem omo say I o mama first kwa my 3 days actually no I be me fan say 1 week 3 days ni be kan wa na just say 1 week na kwan omo fa so no oma nya yi bia o eno an say omo di oma no amu ye baba betumo eno omo di oma ni baba hwe ye baba betumo say nti no mu hu de mo be ye nisu de minimu okura mu senka say ye tu obi o ba bia ye de blue paint red paint ye de control remove what you say ye de control remove na ni pada da no so na mo so na mama ye letter say bia letter ni ni di adase because o man ni mra wom say bia ye ntumi fa mra hye ye nsem no ye wa ha say ye twa ka me permit o abu ba ba ji ye ka me permit what you say e wa ha say nti abaye nim say yete ha na wote yete ha no na butu ya ese mo fa kwan pa so na mo de dai edi tu ya na wo ba 1 week na ye beda be sole ahomache be 4 o'clock na wo de afidi aba besim na de emi yakra ni se ba bi o mo kire so mo de be fa no oba fa o oba bua tire mi gina ha
ɛna deɛ ɔyɛ adwuma no ɔno ɔmo kyerɛ so ɔmo nyina gyina mu ɔmo kyerɛ sɛ aha sɛ na ɛsɛ ɔmo de fa but panyin no ɔmo sɛ bukɔ wate aseɛ bukɔ wabere na nka hɔ nka ho sɛ bi nipa yɛ ma otumi a na nka sɛ bi atumi na bɛdi nsɛm nti wode tena wo nua so woyɛ saa kora nyame bɛtua wo ka wate aseɛ woyɛ saa nyame bɛtua wo ka because yɛn nso yɛyɛ nipa te sɛ waa wokɔ fie a wokɔbɔ wo yere ɛne wo ba hɔ akɔ homa yɛn nso yɛwɔ ma ɛti a wopɛ sɛ wo deɛ wo ba kɔdidi o me deɛ mebɛmmu ana wate aseɛ ne nyinaa no ɛyɛ adwemfiri nti ɔman no sɛ wonya tumi a na woadwene wo nua ho wahu ma ɛnyɛ sɛ bi a wowanya tumi no nti no wofii sɛ yɛama ɔda nti no ɛno ano no woyɛ deɛ wopɛ hwɛ sɛdeɛ ɔma ayɛ ha sei yɛwɔ kura yi mu ɛna obi sii dan ɛdan no kwan da ho a ɛsɛ sɛ yɛtumi biribi sɛ yɛbɛtumi afa hɔ yɛyɛ ho demonstration mpanyinfoɔ yi ɛhwɛ ha yi ɛma ɔmo san hwɛ ɛyɛ saa dan wɔ yɛsi wɔ yi ne nkyɛn mu hɔ wobɛkɔ no structure no kɔ ɔmo mpagya wie ɛma ɔmo si hɔ wate aseɛ ɔmo yɛ hwɛ ha yi ɛma kwan no si wie ansa na biribi asi na ɔmo aba na mo de aba abɛka ahiafoɔ wɔwɔ kuro yi mu wonni bi a wasɛm a ɛya ahanom ahiafoɔ nko ara na ɛwɔ ha wate aseɛ ahiafoɔ ahokyerɛfoɔ na ɛwɔ ha a obiara thousands of people so ɛna ɛwɔ ha sɛ a wɔn didi but mpanyinfoɔ yi anyere yɛ ho ketekete wɔn ɛna wɔn ayɛ deɛ wɔn pɛ eti mi deɛ meka kyerɛ yɛ ma mpanyin sɛ yɛyɛ a wɔn abɛbubu yɛn nneɛma no ɔmo ayɛ na ɔmo pɛ dɛbi ma yɛ na ɔmo bɛ compensate yɛn deɛ bɛ tie. mebaeɛ a ɛnyɛ politics nti na mbaeɛ ɛyɛ me nuanom a wɔn ho aka medwene wɔn ho sɛ ɔyɛ ndc ni sɛ ɔyɛ npp ni woyɛ ghana ni woyɛ asante ni enti asɛm si aba no yɛmfa nyɛ politics yɛba yɛde anidie ma regional minister menim sɛ ne nnwuma dɔɔso wɔto no kasamafoɔ aba ɛne yɛbɛkasa saa ne yɛyɛ aman nti mɛsrɛ yɛbɛda regional minister nso ase ade fɛɛfɛ a wayɛ yɛbɔ apolisifoɔ nso aba so wohwɛ nsuo ɛtɔ atɛkyɛ mu nyinaa no wɔn gyina mu ɛrebɔ stores no ho ban ɛdɔm ase nyame nhyira mo tianɔpa mi baeɛ a masɛm tietia ne sɛ ɛyɛ truck yi a ɛsi m'akyi yi mede street light 200 street lights yɛmfa mobɔ ha ɛma ha nyɛ hyerɛn ɛfisɛ asɛm aba sei no ɛfɛ koraa na nnipa bi adwuma sɔre saa still ɛyɛ hɔ nyinaa no ɔmo ba bɛtutu enti apolisifoɔ no nso wɔ ha yi wɔn nso hia ɛhan enti mpanyinfoɔ se ɛnwansena ne bi koraa ɔposa ne nsam enti bi koraa 200 street light honorable mp wɔ yi mɛde bɛhyɛ wo nsa 200 street light wɔmfa mo bɔ adum ebi a bɛdɔɔso akyerɛ ha nti baabi a esum wɔ biara no wobɛtumi de abobɔ ama ɛhan so aba hɔ mewie a mekura me nsɛm 100,000 mɛde ka ho seesei adwene a ɛwɔ mu ti mu ne kma ɛbɛyɛ the honorable mp mede siw so menim sɛ mp no deɛ ɔbɛhwɛ sika no yie bi sɛ sɛ wɔanyɛ a next time ɔba a monto ma no ɛnam sɛ ɔpɛ sɛ ɔba next time de sika no ɔno akora de bi bɛka ho deɛ ɔbɛkyɛ na asɔ obiara so ti mɛserɛ ɛna nɔpɛ yi mebaeɛ a mensɛ mo mmerɛ nneɛma asɛm a meka ne sɛ mema mo nyinaa yɛ akɔ na monya awerɛhyiam sɛ yɛnya mete aseɛ yi ne yɛwɔ nkwa deɛ yɛwɔ nkwa a ne yɛwɔ adeɛ ama nnipa nso anhwere ne nkwa anka ho yɛde bɛyɛ awerɛkyekyerɛ na yɛahwɛ kwan a yɛfa so a yɛbɛtumi ama saa atoyerɛ nkyɛm yi ɛnsi bio ba nokora nie meba yi me nsa nifa so ha me ho yi na sɛ wohwɛ stores sei na yɛma nkɔfoɔ bɔ apata sei wɔ ha deɛ a nokora ni ɛno nso ɛkɔkyew kakra ɛkɔkyew ɛfisɛ asɛm si sei na fire service ba koraa no a ɔnya kwan nwuram mahu sɛ machine esi hɔ ebu adan bi anaa stores bi ɛde eyi kwan
ɛyɛ ne kwan so mom na mbom no ansa na wobɛyɛ saa no ɛsɛ otumi hu sɛ enipa bi ɛna te hɔ enti oni uwadwempa kura no a ɛwɔ sɛ wotumi ne ɔmo abo apata no ahyia ɛka kyerɛ wɔn sɛ memamo na awotwe mohwɛ atoyɛ nkyɛm a atom nuanom ɛnam sɛ na ɛkwan nim nti ɛna ebi a egya no etimi hye kɛse saa sɛ kwa da mu a ebi anka fire service kura betimi abam nti yɛsrɛ mo yɛnya kwan antum ifi sɛ obi ayɛ nipa nti aseɛ bɛyɛ adwuma na emom wadwempa no sɛ ɔsɔre putupuru na ade akyi na eba store na mɛba ne yɛ de machine ebu me apata dia anu mom deɛ na akɔkye wo fikra ba mesrem momma yɛnya kwan tutum na mframa mfam ɛnura me kɔ kantamanto saa so na me kɔ hui sɛ ɛkwan anim enti si yɛbɛyɛ adeɛ yi foforɔ a momma ɛnyɛ ahyɛnsodeɛ ma yɛn sɛ mistakes a yɛyɛɛyɛ no yɛnkɔ yɛ biem sɛ yɛanyɛ no saa wanhwɛ